Epia Wizia, Miss Ida. Hey, Okay. Hi guys. It's Miss Ida. It is a nobody and you was a to my say that Trimudani the home. But me quite crazy as na. Me doba to me has or sign. Whatever be didn't come on, they didn't come over brave. Now, I say some back could be. Maybe I bet at 2 ago on any the pine to a say or back. Now, or sign. Me sign church man if it's ready. Who he an a pine and penny say. I want a peck or INT and I ordinary Yano crown. So, but a CNA who do be brave. Oh, so okay, is CNO. Tintin age now or no. Then I wanted to be in she, none why. Anyway, see so often away from me. It is a true see anywhere. I see it in TV now. Would do atomic dash now. Yes, I was shop be any shop, then we are not one of Coco Paya or didn't she? Hey, no, it's me. I cocoa. I said there be a cocoa. It's really a miss. I mango. I was here. Abebuobi. Like I would say ye busa abeno. And I know so metina radio so me de fanto ho set me de she wu kran enti ene engofo obisa na me side abebu de ase ne san himfa na onya abeni free okay ene de me se ka me ho na eberu anaga san na ne ye ni na di ehie papa ebe no eye abosoba ena maja paye me pese ututu beno ututu wi a na yemfa mra nipa asetenem na ye di hye obi a wo hwe yen kran ene wadaroma woni ha obi a said you were any tua na ka se abosoba ena maja paye na ebe ne ba na ye ka bibi afa genyina eja ye de so efie no ansa na ya na ye ka ja dodo ndo ma dwe ko de ya so na hye ne nya nsnama wo mu ya ne efe ne ja na emum de ye de be so a ja na ese nsusu aso emaba gu afu so na so emaba ena magi eja edere enti wo dentia hodo a ye de esoso ja ni mu a ansa na ye de maba gu so ena so se ye so ja wo ye kura ase ye fu mu asa na ye no na jenyina no aya na ye de ba ebe ye eja no ebi wo no ma aya na susu ebi so ko na kopia agi so pai edua no a ye ja ewu na ebi wo no mo a wontimi mfa wo sika de ko afu mu a na abonua nko apom pai agi so wonya bibi ti se chisel a Canada me e wo twi kasam na pa abosoba o nse twi din ade ma mo ha ma ne ansai eji se woni ansai na e meta no mpo na wonya dua obetimi asen etina ekese ti se choba fo ma kese ni tino ene fe na abosoba enti ubenya ebi sukura wonya dade a wotimi sensen wo ma na bia no ye no flat now they are share eja no ebi wo abebe na ewo etwama ko ho daga tubisia na waboso nti woboso no ebo ma eja na timi pai nti we ye ebenangasa literally no so tutu benangasa gu wono de say na tie fi se bebi ahinya enye ma edi hihye enti ni hihye ye ni ni na ya na ye bu be na ye betrodo ni wi ya na ebe no nkyere nya no purposely ntina na nanom hihye ebe no emo wo de be ni gina ho ma asem bi na ya na untimi mo obi din mu benti se wo de ma ade bi a wokoka obi nka se waka bibi atia nti wo chi obi enti se wo de ba abrabo mu se de wo kana ewo nipa abrabo mu nyina no nipa dan ye ho eye obi na ode ni ho si ho ana opene so ana omka bo mu no mu hia oba ne be no ana wonyem oba no ansa na oba no so e de aforebo twenya bosumenku awu nipa na wajibre akura nipa na se ye wo na wo na wo no wanya ho bre kura enyensunsu aso wo nyinimu fi se aforebo enyema bebre fa wo mu no ye ntai modi tina oba akura wo wi atuni din se oba kankan
ɔsene mu ɔfɔ mu na ɛte so ahu enti saa nipa na yawo no deɛ yɛyɛ ne nyinaa yɛ abɔso baa sɛ obetumi anante obetumi adidie obetumi anyini nyinaa yɛ abɔso baa abrabɔ no ɛyɛ wo na wo bɛbɔ enti deɛ de bɛboa wa ma yɛyie ne yɛ deɛ de bɔ so wo bɛbɔ bra enti obi bɛbɔ so kakra ma wo enti bibi ayɛ bi abɛnante a ɛnyɛ ne nante ma na mo yɛgye wo taataa sɛ deɛ obetumi anante wate ase enti ne nyinaa yɛ abɔso baa enti ansa na nipa bi betumi agyina na nabrabɔ no atumi edi mu no ɛyɛ dan ara ɛyɛ obi na oyɛ saa deɛ na deɛ na ɔbɛyɛ ma nipa no ɛne ɛde kɔ egya payɛ mu a ɛfɛ na abɔso baa okay so atimasi sa we deɛ yɛda ase paa na meyɛ sure ɔso sɛ madɔfoɔ mwate ai we deɛ yɛse hyia me a wɔnim asɛm ka nana wasumu a ono ɔsa ayɛ na abebusa be ne ntumo abusia wei yɛde hyɛ kanea mu nana osi yɛ ne sɛ lampshade ɛsɛn hɔ na ode bulb kanea na hyɛ bulb mba be hyɛ mfimfini na ɛhyerɛn a na hyerɛn guwe no wow wo dem ho abon sɛ bright was sa abusia we ni bo anya din o nana ma wo location ye wo cantonment e wa Accra sibia ufiri Medina eba ye wo benku 37 hospital a utumi twam ba benku ho na we sane afọ bi o mo ton port o sane ba na afọ ye ho ufiri Accra so na betwam akọ 37 o du Flagstaff house ye wo nsani fa no so ye wo aha ye West Cantonment yes fresh back road obo ehim se ope baby a ye ken na gogo ye wo ho ana se ye ne ayetan houses na ye opposite to bo ayetan houses a e do bebe ye ha complete sa abusia we die ne da se se wo je bre ene adaje na wo share me na wo tie ye it's Mezaida Macron